Abusia mama wakwa aba emfa wombra emergency Ghana TV eso na enenso boade ne de yenkwa achen ntini etwa enwuma so na na brantie bia di nyamara sembia na mara sembia brantie na hye Nyankopon anim adi no eni enyan eni etan so na ne nyina ene se watwese kan atwitwa brantie bia ne boni oye nyina ne se wakoka one ne yire asem odnano abeto one ne yire asem mu enu nti ele bufuye na hie ne tan watwese kan atwitwa no na eno eno patafo ebe mu a opatafo yesi opatafo ediaba opatafo ne nso watwese kan atwitwa no so rough atwitwa na situation abrante na kom no areho eni enyan ano entumi nka eno ntime pese obeka me ho ne yakwa video no na afei nso nkyiremu bi odi to dwane yakwakotie ne de aba na eba ya kire ya adwen afei nso yaka mu nsem kakra ne afei mu afutuo de etu ye hofo abusua ka me ho ne yenko nkɔhwɛ video no embrasisia asamu a wode ba ye ne se owura bi ne yere enete ho afei de ye behu ane se krachi bi ba krachi ne ba ya sebe be ma wone ne yere te ho okoka nsem ense so woka edi kire owura no owura yi kokoka ya kwabra ne atwe sekan ema sebe wodi atwitwa di pada senti se di wo twitwa aboa o twitwa ni wie sa no na che se ani aye den wowura ba ko ahunu yenkɔ ne yenkɔhwɛ na sumdwe mra wono so koya akwade sade ake so mje wode ne de nso ama no owie ya wadwane akopɛ yure bi mu wadwane aye dey na we na kromu mabunu ene adehye tisi mu se ba bia owura ne wobia no ombekɔ akopɛ no ha no so ye na we wo mo koye na je so akopɛ ba bia wono watwitwa mienu o wo mo ko hu na no ma fa papa e de ahuhu ne ho keke sa sade amka wati ase wo ma mfo mo nsa anka wono watwitwa nipa mienu wo mo koto ne wo wira mu ha no ma fa papa e na de ko huhu ne ho no ma huhu ne ho keke na edue enua bia ni wura mu ho o ma fa papa na nsika bia ni wura mu o mo de huhu ne ho keke empu na etuo se etuo de yemfa anyai wo ma ko huhu ne ho wo mo huhu ne ho wie ya na che se wo mo huhu ne ho no papa no wo train ne ho ba bi kakra bi no omde ne koma doctor for se monsa mfa banage so ena posifo bam se ya ye ka se ye koye ba kwa na sa ba o masaja na manaba waba ene sa na no ye tu ye to so de ye be ye 4 ekrom panyimfo ani abre se de ye kono so no mo ansore ya o ene me no mo ya ade ene me no wa awiai o de bra twitwa mienu no ka se odwitwa bie wa odwitwa bensia o de asem beba enei o de bra na mi show picture no me dinkia show etiefo de ananu esi ye papa na otwitwa no no me de picture na ekire etiefo we ya na black white enye sa ahwe ya nkonfor ba broko ye enti ya na black white enti uba tv ne so na sa wo hwa eda so fato so na afietiefo enhwe bi wo de seche yen sabre ya ye ka sei na oba Facebook na YouTube de so a utek 102.9 FM asemu a meken ubehu oba de uhuru de akra me hu se owura bi da ho na wadani nifa so na akra me hu se ne bonkum na hwe soro no de na nsa no ho no de ya twitwa ne se edua ya bobɔ so nam no amoya yi ni de mo ko edua bi wo ha ene etwitwa so nam utwa bi a ka dua no na maake saa ena na chi eba ne kon ho hase ni so ne kon no ne wo se de enka akokon ke ye pai ne kon ho no ho no so ye twa wo sei na so ho e ba bi a na so no so ho no ho so ti si etwitwa no ne de akora ehu twitwa no rough ena oda ho se nipa we pa onyankwa ne nyame do no na ni wo nuru so na se dia amanfo ka empanifo ka se dia ni wo adu so na ewu na ya mpa so wote ase a we na ne ko ho de ekura se ye etwa ko mu
kai hwɛ ne nsa no kai ne nsa ne de sɛ ɛnyɛ baako ase yɛ bɔ saa ko ene mu gye tene no na ɔda hɔ kura am sɛ wate da de mbu owura ɔho te sɛ nyame adom me ho yɛ ɔho yɛ wo na ɔda so yi mpacho ahen nyame dɔw wo mfo nyini na da hɔ yi mpacho ahen hey kai wo na krakye ne twitwa a wo yɛ wo sei mpacho nyame ahen ngun ɔte asefoɔ yɛ kwa ka wo na za akwa no nyanga ne gwedi za akwa no minim sɛ saa bi kromo di na yi na da duana fa ne to nkyɛn na fa de yɛtwitwa ano no fa no nso to nkyɛn ɛfa ma me fa ha ne ha na me dɔ me di na yesu ka me to yɛ de saa ma me wo na wo da afidie yi so yi mpacho ahen wadi mfie miɛnsa nya afe wabɛti na wo twa yɛ no sesi yɛ te sɛ mo tu sɛ mo apam nti akakuru no kakra no wɔ ha mo obi mu awo ne nsa no deɛ ɛden wɔ ne mpagyaeɛ mu ne nsa no ɛden ɔda ne nifa nso de bonkum hɔ no deɛ ɛden wɔ ne mpagyaeɛ mu wo deɛ yifa hɔ kakra na mɛnna ho capture mame owei capture mame na matie fo hwɛ capture mame capture nsa mame ɔwa de akyia me akra wa capture mame kyerɛkyerɛ sɛ ne ɛteɛ memmerɛ wa ne ntumi nkɔ hɔ no sɛ yɛ sɛ ne ayɛ sɛ yɛ akra sɛ si yɛ a ɔpani a ɔte yɛ nkyɛn ha yi ne bonkum soɔ no a na ɛwɔ soro no ɛhɔ no mo na sisi yɛ yɛwɛ yi na ne kwan akyi hɔ deɛ no ɔma pempam nanso wohunu sɛ mark no ɛda hɔ ɛna afei woba nabɛti hɔ no nso a ɛyɛ nabɛti no nabɛti hɔ no mo no nso so wotumi hu sɛ ɛhɔ no nso ɔma pempam ɛwɔ hɔ ɛna ne nsa no deɛ otwitwa ba fam hɔ baabi a ne nsa nso ano wɔ nyina nti ne nsa no deɛ sɛ ɛnte sɛ nea ɛteɛ no na ekuro no ɛhɛ da enwuyɛ ya saa bere deɛ wɔn mu gu so a wɔn yɛ ho adwuma nti kuro no baabi kakra deɛ plaster no da so tetare hɔ a enwuyɛ na ne nsa bonkum no deɛ nte sɛ nea nifa no ɛteɛ no sɛ wode w'ani kan ntwa no a wantumi ankan koraa bɛtumi akan bɛyɛ sɛ akora sɛ si yi no baabi a yɛbie shirt na kɔka no meka sɛ mekae a ɛbɛyɛ sɛ ɛko ɛno ɛnan enum deɛ ɛna ensia ɛdeɛ me ani koraa deɛ mehunu na bɛti wɔ no nko a o yɛ maa fam hɔ ne nsa no ɛhɔ afei ne nsa na nkasa no ne nsa ntia no ne nsa ntia na nkasa no ɛne ne nsa yam no wɔn nyinaa no sɛ wɔsɛ no wɔde ne nsa na egye wɔde nsa na egye na wɔtwa na wɔde nsa na brɔko na wɔde nsa egye ne sɛ deɛ tɛ sɛ nyame nku na akora hwɛ kutwa no a anaasɛ baabi a ɛnyɛ nketenkete o sɛdeɛ yɛde blade tete wo anaasɛ kan wakɔ afom na sɛ kan atwa wo no wedi wo mi pa sɛdeɛ wɔhyibie hyia wansane anaasɛ aboa bi wɔ wuram na wɔtwitwa ne kuno no ebi na papa yi ɔpɛni udin de sɛ patamini wafa Isaac Ba na me fe din no from Joe odi mi anoma no ayo pani nana Jojo okay me frɛ Jojo Isaac Ba ne de yɛmfa no nhyɛ adaka mu Jojo wo firi hia ankasa adanse kwa minchi ɛhɔ a na wo firi efi agoranya krom na emum kwa minchi ɛno abɛtena wo bɔbra ɛde adwuma na ayɛ wɔ kwa minchi hɔ kwadwuma wodua deɛ me yɛ mpapa baji koko nti mpapa ewu nti me na mhwɛ koko no so a afidu a eburo ne banche ne kakra me na me yɛ okay waware mpachwan wo ma mpachwan enti wo ne wo yere ne wo ma ne te kwa minchi mpachwan okay me de ade bi kyerɛ wo na mbabusa wo sɛ ne wa wo ho yɛ wo wate monsan fa video den to so adofo sa video we ɛyɛ papa ya ɔte yanim hayi enipa ɔno na ɔkɔkɔyɛ ne saa no dano a ɔyɛ ne saa de no na emfonyini ene video so a oyiye ya patuo kɔgye bi de ba ye no ɛno na mprempre ya ye kasa yi ye de akwa akoto so no owura saa mfonyini we ya wo hwe
wohu ye no wa wo ho tew sei Masam kura minka. Mankada minjin ni se. Me masasa tuna asati fati asisu bim. Na unnim se obenya nkwa. Saa bra wo twitwa wo se wie ye no kakai ho kakra. Wo da ho ni nyina no. Di adwen na nam utrim. Saa da no wa twitwa wa da wo da ho sei no. Adwen be na nam utrim. Adwen no semesi mututwa no. Na minjin ni se na mbem se ase me ko adwen na ebem tin se o mewu. Mewu isem ni asati fati suntu mewu. Na mkada ho no. Okay, afe mi enhwe saa da no die pa na siye entima saa krachi ni twitwa wo sei chire yemu medasi hyase me ku afum me wo afum ana me se kom de me enti me befi wo se e krachi de ku afum ntem ne yaba tu hwana me sia me wo kwem na me se wo kwem no sanka me bo na me so nyen ko na kom de me nyen ko fi ndi ko fe me se kom de me enti ke be ku wo ho enti no chumoku na mwoko kakre gwa pedu ntini mkofia krachi no wiskan wa mamtensi bini mbia kwa tomo moni ni da kansa mko no ni krachi ni ho msa chumoku na masa mane foje ni fogum na meka kanasa nta mabaye 3 o'clock to phone mu ni krachi ma kwahwe ebimi yedi no su mati ntimi chumoku no yiri na msa ti benku pepe meka manuna mkati a jaw o wachi nto so 3 na mi so na msa weji ye ni mgbubo na me sori ye ni me rikikin mi kama mi sunu dimni ka ko osoro na baby ofan fi na do dabra na ono moto no ho na otu moto no ki no de ma fi de fi mesi ma dabra mesi mo dabra no so mo je na egu no ntu mfam to moto no so onka no de ma fi no ni fi so to yi nso de ma baby ofan na na ho oto de ma no sina na yanko nti me ko no me sawi na atia sentinu fi no wantuma fa mentrano so nto asema mentra sit no street semtra sit no street a moje no bata me umemeu nti me ndano so nnam dano so no ti nanam mirika nti odi ai wakwa na bisa se fi wewu ana no se de behu ye ko no fi kwa mti so banu ba besi ye ho fo bobi ho ne futuro kwan to ho sin ye no se ko no mirika na ame daso sam yedu ye friend aspatin so sa ye ba ye bedu nu de biase en emergency one of the motor no straight ro fi ro na o mo jemi to ho nti o mo ye fi de me hu bibia ase mani so atemi ti me hu bibia se me so dai ase wo so dai no so dai no nanka wu no me so dai se ye wu ko me so dai se me nam efokwem nti mani efokwem ba na mkesi park so park ka siebi mi so an mi fi park so papa nkasi sare so sati bibire bontan ankasan kasi tisim so nti ko hwa asa kwaye bi da sannachi ati mi wuro ya se ponu mu nti aka bese ha na be mi wuti mi wuro pepepe ne papa bi no fi soro ebe simanim se sim no be se wo kwahe na so me kopo mu no se da bi menko samachi no se meko no samachi no so mankwa wankwa meshum da ba besho ndo mani se ya na mu na ba no ebikiteni sim ina me se be me kono mi sa mechi ya mi hu kwan no se bese yankwa mka kirewo nti pono de musa ba yedu park no so ye tre sarna yedu park no ase kwan first mnika wudum ina papa no de sa chem so kwan no ni nti ba de mitum na gwanto mi si kwan bebebe me ni so mi mu asem de emergency wo ha yanko fugu mi ho krachi na wo be ye wo saade we no ye friend say e fa kwami abam ye fa kwami chiwo kwami abam da no adija ndi de ho asemi ba no bo wudin kwami abam na be ye wo saade we kwami abam say e die na wo jojo wo dia ye ni ntia e ma na be ye wo saade we eja mpacho minim ade am da ye no enu anso abeyo saade we ni madem da ye no one ni beef bia amene no fie yo opposite grant no say oye se be oye aduane ana so bibi club tum bisa me da me sera ukru won ye aduane bia ya na je
unyin kwan bia ho ana se bo so obaye na adresi ana so bondo bodo bia me fie kura no bodo a ede wo ho me ne hwe me ne bi twaka bia me kwa me chia me ho sei me yo bia me basabasa wuru ofo nkote ne me de wonu bisuma ma nye peni me osuma ko afra kitikite suma kura me ko afra kitikite suma ko kejam ha me tumni ka ko bisia se se ade ye mposi ho a me no me paper yi krata no na de no chinchi kro mo nya na jojojo ntino me bia me osuma ko me bia me basabasa ho si enti dia pa enti no ye na adwen so wo beku agyan mentum kire ti me nyankopon ko anoni okay eba ye no a ye che no watete se bi a waka bibi die enti obeye wo sa agyan pacho dabi onte hwe one o yiri ni beef bia bibia na one ne o yiri ntam pacho dabi onka se ope o yiri na wo wa be yesi akwa enti wo yiwe free ho no otumi afa o yiri pacho dabi na enne die enti a agyan pacho mentum kunu opesu oku keke ono sa aba mu yi kronimu ni suban te sai ni suban de o tukwan o man we tukwan an wasu aba o man we turan so tukwan ka she ayi fo mu krom ka side no hon po no ni oba bi ko wo ho tini ma me wi ya ne papa wi ana se ni me bi wi ya no e bi ho ne wabatena on so obo ne bra nso nyo bi o ye basabasa so nyo bi o ye bibia so sad we ka bane sa. Okay. Out of 4 days this year. And sanko mo we also ohia wom. Enti odi asem bia wo eda wakoma so na pese ubusa owura yi. Mema osa kwan no amu ubusa. Na me wo panyini ba konso ewa ha. Mema na dan ne ho adi ama me. Opanyini akwa aba. Bache yeja. Be me fidie ne kakra ama me. Bacho udin de say Bache me din de Kwasibudu ana kwa minchi odikro kwa minchi dikro ne wo Bachane nana sa da no mote sa asem we say owure yi asem no mote ne say mu kro mpanyimfo bone ko bia medase ewie sena me nyashia no mekwafum edwadam kwafum aba na me yeso obabi on so koye na adwumenti aba komede me ti me dwadwan ni siso nti mi wo jadia ndi dwadwan ni siso ana miti se wakuno nsi wakuna oso wakundodo ti mra mi yere de mbakwa na miti se enu aba ko afa ni fi onu adin no aban ba bia wo no to atwansa na pamoto ma wadino sim kusa kwa dubiase nti meti nka na chede omudu no kwa dubiase to ko bia se na meti na mafa fuma akwamedi menti gusa me bia duana na meti se dewu na kasa ntada me ye bia me jaye ni eti su se otwan yo akasha nwum nzama kronum ba bia fon obi afi obi asuro abamo akope ba bia hye akasha ase mate fonse na yamama onu anko onji ko no mososa ndia kwa kapena cha kwan ko be meti no nwum ho yakoto nwum ho no kutanse kana odi sa ade no ohye hen koko mu ohye wa otwa ni wienyo no ko hye nafuom nti yabanse na wa kan san da ho so osan ba abamda akohye onu nafuom ti wote se nipa eba no onu su siam o ka hye nwum no afi mu se bia ka den ka no osan anko opa be fie nti mra ye ko na ekehia no na me cha me ka chan se kwa me ye ba ho na first kan to na ye ne unu komo hwana ma se kan so onyam se kan se e wo soro ye se bia nkitetuo aba na ekita papa no bi atwitwa obi se na ma okope na mukura papa tie ba sa no na se domno do so nti ohu ana so odwane na se no mesa ya nchi na yenima da oba sa be yiwo ya chi obi ya tano yuru ha nti ya jokodo ebi no mabudu ebi ato nti ofa ho na sa na atutu ho ahia nti boy ba ko na otwa no nso ase ya resemi ha na kakrenti ora chi se ko ipie no so to ya se anko da bara bon sam na de sika na to na ka ya che no nti mra o ja sa o de sika na ban so na o kura chi ano ko si amre bi wo
n'akyi na ɔsɛ ɔtaase a sɛ ɔde sika no kese no so wotwa ɔno nso kɔ bia m'anim paa nyɛ no anka mehu bi da ɔde sika no mu sɛ anka ɔpa ne tirim so ɔto ne ti ne kɔ sei na ɔpa ne hɛ sei metie me sɛ mantefo mama ma yɛ anyere no a wobɛku abrante atoa so afum hɔ nti no mu a no bɔe no ayɛ sɛ ɔsan pra no ɔkatam so no mu a na ɔgrep no na sika no firi satɔ no ayɛ sɛ mantefo rɛkɔ no so na wapira no watwa ne tim ha watwa ne sa ha asɛm bɛbɛ da bi nti me mmom na mano yɛ den nka yɛ ada nka ɔbɛfie nana me na mampene ma wangye no nkwana mfiri sɛ nana anka saa koraa no wohu saa na mmeranteɛ no nyaa ne saa no na wafiri hɔ nti ɛba sa me ɛba saa sɛ panyini biara ni hɔ na ka mmabunu no de ɛba no na me akwara na odi nka twa na ntim no bogya nwu no afei misuro na asa mefa no na sɛ me ne kɔ fie nti me bɛfia ma fa moto na me de no kɔ adubiase mekɔdu adubiase na medi kam no ma ne kɔ police station hɔ sɛ nipa na report na wɔmba no nipa na wasan ka di nipa awusei nti asem mane ma afra akyere ma ofie nti mo kafa no na me de wɔn mo kɔ hospital mo kahwɛ na mo titi wɔn nti mo kɔ na oyi da no ɔmo repeat no ma no ɔhɔ na sam de ba konso kɔ ma ɔmo yɛ na aduro saa kɔ bia ka ban saa ya me sɛ saa da na ɔmo twitwa ɔmo sika no akɔla ba kɔ me de ba ɔnso ama ɔwɔ akra ɔsɛ obini ka ɔde adwuma apakɛsi hɔ a akɔnfa kɔ wiawa ahamate no wafra aboma mandɛm saa asɛm nyinaa hyɛ metim ma mesu ho wɔ metim na wo ya san ba ba to wo san ba to mo krom ntum na wo yin janam nkɔ nti tita mehwɛ o mu munya nkɔn ahode wo mansa makɔla no so da makɔ kɔ bɛnti adwada ebranda ukuada na mu hu sa ma ho de no ebranda na oyi waka sɛ aduase wo muntumi yɛ ntomfa kumase tie ni free adubiase ba kɛsiem ha ba kumase ha enti mra ka no na kwa me abam ne nua aba na asɛ wono mo yɛ asɛm enti asɛ mo pa mo na asɛm wode abrante kɔ enti mra wode no kɔ no no pa mo na asɛm wode kɔ ya obukɔ na mkɔgya no to hospital ebe wode no kɔ ọmọ antu ọ̀nà nso ọsẹ ọmọ kan bibia. Àbámu no ebusuafoɔ ɛde jo free adubiase hospital ebeduru G no a wɔn yi ne to hɔ no ɛno ano no mpakyɛw ɔyɛ distraction wɔn ni na hɔ ɛna wɔn bɛgya ade hɔ. Ɔgya no hɔ na ɔsɛ wɔn sɛ wɔn hia bogya asa na wɔn bra na wɔn san ne sika ma wɔn bogya esi kodwodwo no so wɔde bogya si nso kɔbea bɛtumi nnɛ. Sene na mo baba wo no sika dia abrante ba ko na otu no so nya na ka abrante anka wawu afa ne wesare onu hum wa ya enfa ma no ono otu fu olfa wona se wa mafo mbo na sa abrante obo no so per bo se bi ko be oye nsa nya awie ya sisa aka 7,000 wo hospital ho yinkotua e wo G ho bo an yan ko G on ni private IB hospital bi ma branti ba ya da no me ko be bia mka ba ni nua ba na wan bia no ba ba sa ba hwe ho a asa obin wiska nti ya san ko mon jimpo a discuss yampo min fe fun obama ne sa o ma abel ko do ba wa ta 4 million oh the 6 million and 4 million ko fun ba ya o se o ma abel ska pa oko ko bi a chini pera ma pese fu ya me ko ma ko la na sa me ba ya boy ne na ho mi bisa o se o ma be yi no ya be yi abam abusuafo na be yi no o ma be yi no na me ko pose sem ko bisa se akwara wo yi me de no ba e platform no mo ho no mpo tutro ni pese kan no wo he pose na se won se o ka chem se mi tumi be mo a mi bisa sa asem
unka nkyerɛ sɛ wo na wo edi kuro wo kuro ni mu unka kyerɛ sɛ nim sɛ me ɔmim na yo di kuro no kuro no na me sɛ me sum di kesa aba na aba ma bu sɛ nipa no wɔ he bu sɛ mini tumi am sɛ asɛm dia mu sɛ mo ja aba na mo akɔde a ɔno ma so miniska me ka fa lawyer ana ntem de court sa na tia ma po bi a otu aba me timte sia me sum start de metie wo no akyɛ sa na tem no asɛm aba dan yo na mo akɔ bi ama me nna na ti no so bosum ba akoni ko sada ma kwa sɔre aba ti de bi asa ma gyen frama me ka tia ɔmo fra me adan a kwa ma aba ɔbɛkuro ni mu ti wo bua yɛkɔ yi ni free police station no wampɛ baabi anwane amfa oni baabi ɔbɔkɔ nti wasan ba kwa minchi obi wasan ba kwa minchi nti ho ana me fa me penfo no atase na ka chances adman ɔde ma me ntumi yɛ side man me pɛsɛ me kuna we ko sɛ kuna me kuna dada nti wɔn fa na busafo kan chance me ntumi ne ntra kom hɔ wɔn pɛ ma nkatra ko be me fa na busu ne na hɔ no ma ndo ka za na no bisa so the bag be na also the bag na tese on sansa batan na wa basa bekunkun ya bi msi da bi ntumi ne ntra kom hɔ ko be an ntra wie ya bra ya da oto ni mi na nei hwɛ me maw saa kwanyen kwame abam sesei owo kwame nchi ana mo kan ayenti wa firi ho sesi a ya kan ayenti nya hu no me maw sima baako ene kakra ona wo ye di kuro wo kuro di mu ka kire kwame abam nuanom sɛ kwame abam unhia no kwame unhia no kwame nchi ho ka kire wo mo nana ko bia mpata wada ma mde wase aya ne do be ote afi ya ko bia no program ayi me to kwame ntiman wanim aka che kwame abna busafo kwame abasa na madin kaka cha dada no ofi na akoi me he kwame abba kwame nchi kwame abba mu kwame nchi a ono abusafo me nyi ndi ne ye bia ko bia na fi so na ka cha kwame abba na busafo piao adai na obi adi awusei na mo kɔhwehwɛ na papa na mo fa kɔe adai papa na mo sa dia ko huhu akɔ am na sa ko pre nipa ba ko bio krache no mienhwɛ yenko ni mu asɛm ni si ye no dia na wo fra abusua no ombɛka kyerɛ wo fa akɔ ami abam ho sɛsɛ no abusua na wo fon a ya dia mi wo mu me ti o mumba baya no akwa no ohye ana wo no mamanfo no bɔne bi kwa bia no ayadwuma wa fa to ho so ayadwuma wa fa to ho pa we ko sian wa pon no ho a odi yadwuma wɔhye afa na adwene mu ana oja chiara na sayo menya ni ho okashara na oya yamba saya na manama ne hompe sani a we teacher na we teacher ba bi a wo bi hanom ma menche awo we yan frɛ no nya frɛ enya frɛ na sa we teacher no da so te ase bi hunu wo ententan no so achew ne dia asa na onya hwe o se we teacher ko wu atoba bi de akowu ago dia no aye dia so akowu onya sure de bandrasa we teacher wo ho am yente wonka we yam frɛ no enti se on she dia oye normal na mom so okohye no abodam na busuafo nim sa saate bia nim no omde hye de wo ba jo mun nim pa en wo muntu anamo bia amfa ho ko ba muntu anamo bia amfa asem ne ba ye ba seye no posifo anchi na busuafo ni bi kire se wo de yemfa ne sekra che ne kura no na dwene mu ka no na magya no mo hwe na ma akwa kodru de sestenta sabe ye momom fom so enti ya anchi abusua ni mu bia ko be anchi bia mo na mo ha ono oye project o mukro na meeting no abrante onye sika ntwa aduane ndi no ono oye project sese onwe bia no ogusa osi bia ba
o mukro no so abusuafo ni bi ni kwa baba na chiba ɛna ɔma pra obi anko no atumi kɔba wo kɔba ɔhwe na busia nana saa ka kyerɛ abusuafo ni bi o sɛ wohia kwa me aba mu okrom ka biem yo ade ne de homa mu te otek afidei me to kwa me aba na busafo anim sɛ ne de bi ja otek afidei so mka kyerɛ kwa me aba na busafo sɛ mpe kwa me aba mu kwa me nchi krom ho biem me mpe kwa me nchi kodwom ho biem me da sie buru nana atiefo ensam ha o ensam ha no wurai Yankopɔn na agye no nanso ɔsomtina abranti wenwu no ɔyɛ ɔsomfo sese wadi na wu wadi ne dam onsa wei no ɛyɛ adwuma esi ade ɛnyɛ adwuma sana ba kono so ɔyɛ nso we pra no ofisi habani adade sha odi free abetire no eba matwo ne side ni nyina adade ahyem na haso dade sha hon so yɛ dade ahyɛ hɔ dia me body mu yɛ me paa no mehu nyinyi me o ya abrantie wɔ kuro ni mu pacha ne me committee committee abrantie paa te sauna committee wo hwɛ yɛ ma yɛ de papa ekɔ huhu sa kwa we hu owire mu ade muni discipline fo wo kuro mu ha na me da say discipline wo kuro no mu na mechanism bra wanim kakra committee sadia na me peni eka no nipa no sie ekuro nipa sina bonefo sema ete sa no na yentumi nhwe mane nkoso asem na nkasa sie ne de anopa na me wo kuro mu hobi but esie na opla menua na meni ho me ba kuro timi wadi biase na mete nkra se watwitwa menua ya wadi ne dem sa no hey adio ade op mesan ba so committee ni se ya wutumi kwafom pedadabi untumi kwafom first na wa wutumi kodo atimdi man ka tene me dampe kwafom kodo me bakura me kodo anapa en brekura sasa me ko beye tuwo kura kunu sa me ko be 5 o'clock na be fi sisi ya wuntumi nko ko be bia ene oye de survive oye de one oyere ne oma mo asetenam et sensei yami na adofo o ma na adofo mu we jo je kotonkosia wa 20 Ghana jo 5 neta jo je kotonkosia jo to ko je kotose jo ji kotose ona yami adum de titi on kakra da adom no amanfo na ekurekura osesei obi ana wa utumi koba wo sa kwame abamwe okoba aye biewe wodi wani hu no na mpacho da bi so ote ho aya adwen be na bautim wo kwame abam ho me fa se wo hia ne filipa na ai otu bi a me fi ya ho kwame chi ho moto ho bi o so scam na baba doctor no bi aso bi ni binti me fa kwanya yem badi ban se kan pesem go pesre pa na se me hye kwame ka beto no ana se me otu kura am ne nkita yanka beto no ya bam tirin pa nya agro ana se so kwame bam kwa mtikrom ho ne nte se me hunu bia me na yu se ya me nya hwe se onu nsuo me do nsuo si ana me nefu wokum anka me de aduro ka gu aduro ai mu ke se on oye me body bam tirim on dinka ka body bia me tirim on oye o dinka ye me body abam tirim papa nya hwe a bone nya hwe kusawate mema mabedwafo abam na awiei Francis Ajay mahu se wabaso osra na ya Krobea asante ma menchia obio ene ye fiada asem ya mo kan nana anu ohye o anu ohye papai krache no wepra ne pa wepra no ye ka wi asem a mo se ma ye nka
saa asɛm wei na no ebisi wɔ Kenya ase bɔsɔre ya niama ni fili gadochi o matuka ma movie aka akrama matiasi main road mu sɛ me kɔ meti sɛ obi tiem oyɛ bɛma atwabe bɔsɔre ha o Kenya ase bɔsɔre ha oyɛ bɛma atwabe sɛ me kɔhwɛ ya krachi bi na ɔno kura brantan ɛya kwa me sikani o ɛna ɔde gyina hɔ na ne ho ne woso na ma hu sɛ mrantie mienu ɛnso atwetwe sikan ni bi asiye bi wɔ hɔ na ɔmo nso ahuri abesi nanim enti baako yɛ nadwen sɛ ɔno de sikan ni nkyɛmu no ɔde bram no na kwa na sati animu no my goddess emrantie o na ɔmo gyina hɔ na bɛma de bɛma mfa weapon nko mi gyina hɔ yi sani amabo akokora kura adui memfa weapon ma hand to hand bɛma de ne nsa na ɛko ɛno na kyerɛ sɛ wɔ bɛma ahode a yɛka na nyɛ weapon wo ko na de weapon ko a wo honya den woni ahode rifu abai wo bɛ na we gang ni wi gang we no ɔmo ko no ɔmo de weapons na ɛko mo honya den wo ho de hand to hand ni nyina hɔ ni entoto na we de sekan yo agya na we ya to pau eba da wi ya no isiku otu akwa ba ko tofom bie odi mo hwa mi wo ayi ne so no ne mo maso sei gau bie sei ba ko ne nsa tew finam roche ko clinic ko nam se roche sekan ye de sekan ko. What is happening? Yeah, the sekan ko eye die nko ebi nie ɛna krachi sɛbesɛbe wakodi sɛbe sa nkwase agui dia na na kai adofo ni adehye mo support no ana madwene ya mo sai krachi no de na busuafo mo pa ma mo mani nsi kwa mi nchi bio ma mo mani nsi obio because me hwe ya ka justice say justice wo ho a oho kasese ya ka say politicians ene guni duafie. I'm telling you today say justice wo ho a Africa metegana yimu Ghana mai we mu no nka politicians ene gu prisons ba akohwe hiafo maybe onu okowia abode okowia abanche okowia akokɔ odam no obi awia billions of dollars na arehosem ewom de say sa billions of dollars na nipa na wia no na bia security fuo bi akɔfa sa nipa nse ye say ekototo na no na ye hiafo na ye nsika na sa nkɔfo we ye wia die no na ye nso ya sa tie sikrom ye ko azafu me yanko ni ye say defend these thieves akromfo we na yen ene ye say defend wom o ma wia yen ye daache no na ye nia say de akire defend wom e wo street mo. What is wrong with us? Show krachi we odi ya mfa ne say kwami abam wabodam adie na nke so man ne kraye ye mfa ne say kwami abam abodam okoye nya ni asa ja na wabsa bali na kwami nchi no enti se nko bedu kwami nchi ho ena sa papa yi a wodi ne dam be ma wo ne yire wo ne ma be ma wo tumi kɔ na fuo mba ma na busuansa kɔ na no be ma wo kɔte ni koko hata ni koko tumi sisa koko shede e ma krache to sabi wo hia sika a wodi akwa di bi afri krache ho dia waye yi okoko gina krache wo sa krache ma miska na mi koko krache bebu san behwe na ka se na wo be de kra do koko de ho ama koko da so wo hu se ne tie enti now wama papa yi aye disabled enti sani pa we one kwame ababi hia face to face no okura bibia ogiri so de be dey hwe ni o ma bi wo ho a obi ni bone kwa
nanso eba ne sɛ yi a yɛsoso ano na yɛhwɛ baabi a asomdwie yɛde bɛto ama yɛ adwuma saa semi na sɛbesɛbe ɔpanyini Kwame Abam edi ni saa wuo na nam so ene kuro di kuro nana kwambudu edi owura yachi abafia ha nana de na no asemu etia se wo ba no abeka kire Kwame Abam abusua se na anu ayeyi ni wonpe basabasa ye woni kurom wonkɔhwe a krachi na nim ani achi hantwo ya ne bag kura no wasan ba ho na ofre na busua se moma krachi ne nkɔ mi ya no kurom a wa firi ho no opese woka ema nipa nyina ate se krachi no waba uteke hei krachi no ema ni nsidi kurom ho bio enye de wayɛ saa krachi wei no obetumi ayi obi de ɛkyɛn so saa enipa mienu no otwitwa awɔ no mu wuyi owura yi dwojo to nkyɛn a ba konso wɔ hɔ a obie no na ɔmo kwa akɔhwehwɛ no no ewu wira mu hɔ no ɔmo amfa sekan ya nkɔ enye tuo bi no ɔmo de kɔɔyɛ papa yɛ ma edibo gem ewu jaade enu bi no ɔmo de kɔɔyɛ no ɔmo de kɔ huhu akɔɛ ho kɛkɛ kaba this time ka mo kye anya no kama so ma anya ne saa opa asumdwie baba bi aduro ne de wo hunu se de ekɔ ne nye ti wo hia owura se wo hwɛ papa yi a wo twitwa ado no a ho na se mo emɔbɔ na wo huna na se mbe ya omɔbɔ ba bi o mo twitwa no no se wo hwɛ sekan no anim no a ehu committee ni emabu no ewo krom ho no se wutietie wo ma no a se na nkanya mpanyimfo na oba mu pa aka so ompese wo mbeye krachi ne bibia nso nka mabunu dia na nka omonye wo madwen so mbegya no oh dia ukan dia no kre if say me wo krom kra no menya course na omo keka se anko mpese omo de omo nsa eka no if say wo hwɛ dwuma branch ni dia na ani anyan oh tina se nya pani a owo ha wo hwɛ se omunja ya anka boys ni de ekwan bi so no ombetumi ama bɔne asi o na wo ye committee ni wo ho se nu bɔne wi no wono kra kye ne kofa ba na ye woni base bi e wo ho a wono tumi nya bie kokɔtɔ de ko enum di sa bɔden no de mekan se Kwame ji wona nhye da nye kuro kese base bia nhye da ni ho a wi fo no beka sa ha ye base a ye wo wi base wo ho okay na mom nkron ketwa na ebemben no e ho na aye omunya bi efri ena Kwame ji wona nye saa Kwame Abam ne nipa baaku mienu bi omo ka ne ho a anka boys omo krom sa na ma yo mu nimye it is how we nipo de krom obi nhye da ni omo kofa firi baabi ansana okoto baabi ansana watumi e de aba Kwame ji wa aba benum enti akwa wei kwɔhye bedi sa nkwase asemi mu de mani sese mu a ebi nso da so hye wo ho ana sese die ye di ye ni sese mu a metumi aka se bia nipa baako eno kwa no nanse mentan ho ene te ne yete mentan ho but ono no won de on say group we for say the gang ni sitie no aha e gang to film na say omo aba form kakra omo jai sa ene amaniama no ina okay abega for bebam oba de chame bra bia committee ni ewe na ewia Benedict Grandpa mehu osena na me wo ho awia mechi ofri hu na me hwe won so wate Margarito GH osena na Krobea ne wafutu a ode maaye da ne da wonsem aye a wo ka wa afidie so no ehye yinkran Yankopon enhyirawo miami nua ba Esther Safo akere ene woni bishop mi nua ba no bishop mechiamo wae mechiamo osena na Krobea me nso me wa ha me hwe o ho te sei onu wadwuma yefu nyina ye nyina ye ho den minu aba ya ma mente wonka flex chei grandpa amakom eno osana na Krobea Facebook access no minyo for the past week and it's paying me amuchatum yam say chimato bi ba ye ho adwuma why grandpa bibia be ye kama why bibia be ye kama na Kwame Abam asemo am okan dia na esese krache no omo sa ache ne bio ese posifo no omo sa ache ne bio because wanya de
Emma who call young Uncle Bema said, a day. A day. I didn't know. Oh, yes, sir. Kwam Bamfo, and was say Dr. Pabo Bokai, or say a same woo, Nana Krobea ya same woo. And another word doing so near can was say, Kwame Abamness as a pussy for the Sanchini Bio. But I win him, I say me by, you know, pussy near, I say me, Udiachri. Jatabane na kasa ewo of ewo ho. On se pussy for no, or more mraden sheye. Untumi mfiti prekope nkasa wo public. Ono na no asem ne se, on mo koye clinical examination of the man. Report whereby any secretary no abodam. Na dwene mu kano. Opanyini munim se abusua no bikro munim se abusua no ede Kwame Abami akọ adwene mu omo hwa adwene mu akọ ginura mane pen munim bibisa ewo Kwame Nchikru Krobea me de metuma kan say me metetin say o say no mfa nti o mko fa doctor ma o bon pane aye hejeje na o bon pane ma hejede akofom na ma munim say o mo da akoba bia o ma akọhwe na aduma ha no heja shase ese ba no krompanyimfo mantumi anka nkyere na busua se ebi amomfa ne nkopantan bi psychiatric hospital bi na ebi a onkoje ayaresa eno anse abebo no pane eno moja na ama ne nam ho mo anka hwe ankyere busua Krobea no ja anka bibia ankyere busua fo no okay awa de achi ame Agra first comment me mawo simenum okay yo Akra yenche ye tiefo nyina se sa enipa bi sei no ya na ho ahomete according to the CID wodi asem na chi ka no senka okum papa yi kura no a ngebe ye free efri se bi wo adwene mu hawo ena senka wo mo nso kokun no nso ne ehu ne okun no nso de a ende enye free ene enkenye free nkaban ne no obika wakunipa sa amra we yada wo man mu dada ye hu bibi a ye ya afa ho hwe wonu atwetwa nipa sei ama wo mo kwache no kura wasan atwetwa wo mo ne senka wo mu kunu a ono de ne de ye ja ne free na wo mu so kunu a enka ono de nkamra bedi no enipa bi se sa woni wo mu wo kromu a papa enti me ne wo odukuro yi eya adwen papa wa anamo a watue na nyame nhyirawo se watu sa anamo we enti na wo wi a kamesusu ama se ya afa so se wo se wo hia ne kromu bi o si wo na se bibisi a oni aposifo ani kromu hofo ani na busuafo no mo obia mebusa wo hwe wi a memisusu se wo ye pani ndi mesusu se nka fasa aka wo kasa no ho se be ya go se si a nyame fasa ama oba krom ho na ebia emrante ani bedi na wo musa kwekeka no na wo mu ja ne kwan a de be ba ne se krom ho hene metro na no asem wono so na de ne ba ya mo se na adwen mu ka no nti mo ja na ma na ba no de ba asem na wo metro bi o enti kachire wo wi a media masusu ama wo se wo pese wo ka wo be ka wo nkan so kra wo de manu ngo otirim na ada na ewura mu ho na bra wo mo chi no no na nka wo se na na free ho ntem na che wo ho na ye pani o che wo ho so ha ti no se so on le di domo anim ye kope no wo mo chi no wie ye no ya chi na wie ene ye me ko enti mu fa ne mra odikai so no me ko mo fa ne mra dika na no asem obetro no ne se oh ampa ye ko ye no ye ko hu no kra no otwa akwa ba akotirim enti ebra otwa ne tirimu no na wo se me dukuro no me tumirika de ne ba enti ma hu ne esi ye bio di haya no otro na no azem gosi ye me di si adamasi pi de to kra ta adro me damasi bebre na nka na na no na mama sa hwe se munyai ama o majai enti oba de ade opese o kire se na nka ese Kwame Abam
na free home yekunana oh menka se won free home yenkuna menka enka sa anhyema na bi said ya wo kai de me se na ko se wo free ho de be si de se nka na gira on free wonye dai de bi wo ye pani ani bra ba wo free wa asenke be ku kwa mi abam oh na so no aha endi papa we se na me na nku no pa kama papa wo te ase papa we ne branso e enka won te ase enka okọ endi si won so ka bi hwa ankenye se ne papa na man nsa so enye yi akoe wo man nsa so a ni mienu nyina ye yie enti na me ke na na firi wontem bi kura ne nsa no anka ode ye saa no ka bi betimi asisa be ya wo chena onye se onti se nka ne no se obi ebubu amanfo no ene na minim so magya ya because me nim akoa bi ofiri Nigeria ba ya na ne ho ode pa wo ya abere o hwan yo so mu anu abo aposifo be che ne ko ba akom yenu afa ebire bi du ya oba ya no ne nsa no o maso a eduru anie ntimi nko so na afa sekan afa na mampo na bono eyam so o mo de panie menim de o mo ye no enso oba ya wantima antotwade ebio so no enti we de se mugya ne sa se woni temamufo metena na adwe mu nye wonu kum bi dia ye free obi kunu ana obi bone dia ye case dia e dia na besie enti mesre sa mra we na da ho acha ye hwe ne nya ho bribi enti dukuro me da se e wo anamo a watuo no dia sie ni dia sie wie na wo sanka o free wuram ho ntem na so wa mfiri wo wa ma wo mo de na ba fie asan akɔhwe ne yade ama na kwa enye hwe se usi kromo mo nsi wo bio enti se dia me kan no opa afa so se wo si wo na bibisi a ma o mo mfre ni bio na afa kromo ho mrante no mo amonye body guys e wo kwan na no se wo ba kromo anana se mamu mane mo ho na nanka se mo no munku no ba mamu mane ma ho enti ene kwan am be fa so a mo mane makuro mu no monye se be ya wo makuro mu bio me da se ai oba de chia me afutuo we dey chattes afutuo pa na wo me say asem na me dey ahye wo mo nsa o say esi e manfo say kromo na mema ni ho na mema ni ho ana adatu atodom no e ho de o mu nyina ye roman sofo ana sa na manfo keka o say kro bi wo ho a ye hu say be ma wo so BBC ana mema no abo yitina me say wo mo tete kro na no so wo yi ni ti wo ho a mo ma ni nwurem okay say de o be ya na wo be sign de o man ni me da se awiai momma yanum nsu papa baabi a wo bia no se ubetu nsu a eya tunsu papa na ensu papa no hwa na etuo eye Volta Drill Limited for na etuo se ya me ne wo ka sai die onuada sanie Ghana hey die no doubt baabi a ufie ne wo wa asase su bia wo Ghana asase su no se woni Volta Drill fo nya twaka odom be kwa kutu nsu ama wo enya nsuo ni die Volta Drill Limited fo atuo kire se no na ye papa onum wa nimdifo onum wo mfidie enti sene ya wasase ne tie bia ne ye bedwam ye be kwa asase ya anase ne ya twensu papa ne ye de ama wo wa man kwanche fo bia betu ama problem abamu a mesrew frɛ ye ni mesiesie nye na enye yensa no mfama wate oba kumase ahodwo da aban a ye main office wo ho sunwan tachi man ne do ma nyina anzo ye wo ho ye number e ye 0244 299520 0244 299520 and 0266 43 2210 0266 43 2210 unya fresh ahoma we ya Volta Drill for ya beje so na ye ne wakasa na yaka ni nyina nso eska ye nkote aduro mra eno ani ahahan so wo wiram wo se sika ho asem wa ne ye ka hwe de obetumi ahwe o sika asem so yi amawo ono ene obambofo wo de amonhwe o bank bebrebe gugugu ye fraud wa amanfo ye ya amanfo wo hu amanfo afa ho awuwu amanfo sika ehye ye ba bia ya de bia kwa akoduru senke binum kura yihia Dr. Dawudu a enko mo anso awuwu wo ho ebi pressure na no ba ku bia wodi adanse ye na Krobea wo na aka Dr. Dawudu ho asem na nka bank fo di misika dwane pressure ba na me yawu enso doctor ne bo ame Shadrack Jacopo nshira mo wate in fact mo badwuma wu we na kire me se mo asem a ya amoka
sɛ yesu wɔ hɔ a peter mompa yɛ no ɛyɛ saa ne teɛ sɛ dr dawood wɔ hɔ a ada na wokɔ kyingyina ha ho wabra a wobɛnya w'ahotɔ no ankasa adanseɛ no wɔ hɔ wɔte aseɛ enti ɛne ɛkyerɛ yɛ kwan ne na yɛn nyinaa yɛmfa yɛni nkyerɛ ɛtwe so krapa meda se akra ma menkyia wahwɛfoɔ ne watiefoɔ nyinaa na membɔ maba so adwuma pa a mugu so a mobɔ akra ya na nsɛm bi wɔ hɔ a ɛto a wodwen ho a wohu baabi a wode kɔsi wo nso a wonni boafoɔ bi a wɔboa wo na sɛdeɛ mo dwumadie ne wo production team mo boa no nyame ma mo nkwatenten ne ahoɔden ami na mo dwumadie nkɔ so a ɛntrɛ ami na nhyira mmra ami doctor so so ɔkyerɛ obiara yɛgye ne so eburo nana ɔn sɛ last week doctor by sure ɔne yɛtiefoɔ bɛdi nkɔmmɔ ɛfa apɔmuden wɔ Dawood Eba hospital na ɔka sɛ wɔde yɛduro bi aba apagya pro max akraman bi a ɔba Tuesday ya benada etwa mu yi ɔsɛ watena Germany akyɛpa German burger na nimfie no bɛyɛ 77 years waba Ghana sɛ de aduru no kuntru hwɛ ani nkyia na ɛkɔ ɔbɛ home de besi bia no nyame nenim ɔsɛ ɔnoma bibiduro da ɔnoma bibiduro da man na num asɛm na last week sɛ na wɔtie ɔsɛ ɔtie mu dwumadie pa wow sɛ no wɔtie Dr. Dawood ɔtie na no ɔsɛ dabi ɔno nso 77 no at least mayo na ɔtimu sɛ ɛyɛ ne fɛ sɛ mayo na aba ne nso deɛ oboa wo latogifoɔ no ɔsɛ ne yere firi wɔn ware bi medafo yakɔhye video na aba ma mensan so ɛma wakɔ aba biem na yɛ wiase yi mu a yɛwɔ die da bia sam fufuroti da bia obi ayo bibi da bia obi di bɔne na ne ya na yɛ me wɔn sɛ nipa na odi bɔne no aban ensa kana no wasan agya no wasan aba ɛno na yɛ na menti aseɛ no na obi atwe sekan atwitwa ne nyonko sei anya ba akofo mpo wotwitwa nipa mienu na wotumi agya ne sɛ onsan so mbra back na oba back ne den na osan ba bɛyɛ so osan ba bɛ di bɔne biem so oba bɛyɛ den obi anim obi kɔwia ade a matumi agyeli nipa no for some years na so no obi atwe sekan atwitwa ne nyonko a machi na sa agya no atama na ba so mra meto aso yɛmfa no korɛ no entu bebi a no korɛ da ne nyina yɛmfa somdwe ntina enye sa obi benye obi ho mrasepɔ so obi pe obi asɛm obi mpo obi asɛm na mra ne yɛhyehyɛ ma obi ana da bi yɛhyehyɛ ma yɛ nyina sɛnea obi a ni obedi bɔne no ɔno na ɛwɔ sɛ mra na ani ne di wonni bɔne a woto baabi nti mum yɛnhwɛ ne yɛma mra ne nyɛ adwuma no nti na yɛhyehyɛ wɔ man yi mu yɛhwɛ ne yɛmfa no korɛ no nto bebi a no korɛ ne da na ɛmɔ yɛ nyina yɛmfa asomdwe ntina yɛ man yi mu medɔfo mede besi ada sɛ ne yɛbɛsan so ahyia ɛma remfi sɛ ɔbɛ like no wa share no wa subscribe ɛde ama me na afei so wa drop comment no ɛwɔ comment section hɔ no na bibia atumi atotɔ na akwan mu aha ɛna mede besi da sɛ ne yɛbɛsan so ahyia bim abusua makram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corpland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corpland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corpland to tackle this problem. So Corpland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a review
revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Corpland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Corpland for your next online transaction? Visit us at www.corpland.corplandtechnologies.com.